Kosia papa bi I bright apeje Boatin Ima Salami Anita Boatin Debbie September 22 and so ewo ho ena nana ya adepa Daniel Niaje Esuoko boy hey Francis Aka Gloria Miller and so Hakosia Bakwejo or see the YouTube is not working oh. Hey, Shadrach, yes, YouTube unya juma o. Yo yes afa no mo call live wa akosiaba. Ai, yadamasi se bibia na mo yi asu tentem. Yadamasi pa Vidensia. Eric Confidence enso ejinem pa ani yadamasi Obapa Christy enso ewo live no eso. Ene TikTok phone na. Ene ya wada. Ye betete ma no ni akasa kire emema no ententem fa Bible na bi Matthew 13:24 one down arampa fa kire ma me so betimi abi Matthew ana hunu so ko Pentecost tatalasta weja Matthew 13:24 ye be ready enna oda bebira de brewo Matthew 13:24 wobu wambefo fro bi se wosra henie no ti se onipa bi a ogu abapa na fomu na ebre a obiara ada no otamfo bi begu wura bone bi ajuonu mu asem no ha newo momma asomla o na no ne yedi bebu samasem Matthew 13:24 wobu wambefo fro bi se wasura hinie te se onipa bi a ogu abapa na fuomu na bra obiara adan otamfo bi begu wura bone ajuonu emu Ewrade asemni abra wonipa da eho ene wonipa egu ababone adentini ya anya na wia ne ye nanadwo na kire se wonipa bi wo ho a wo muso ye dwuma anadwo esrata wo mona wo se abra wonipa da ye no wodua abapa wo ba oda ye no ya bedua ababone awade na wo frase no na ya ware papa ye dua ni ye foundation was very good na bra wo da ye no otamfa bedua ababone ewo ewionum are na ni pa twen ama woni pada ansa na bedua aba na kire se ye da eniamasi akoda na wo no no wa yakoda papa udua aba papa ba wo da yenti ya bedua wi nom anadwo ama no ebra wo da ye no ya bedua ensanom ama wukum wo say onip ode osra henie betoto obia odia aba papa na oda ye no wo say obia de da ye no otamfo eba bedua ababone nanka beginning no fe foundation was very good ba what da ye no ade bia wo ye wadwuma wo ye watiada wajaya bonkwada so ye wiawo ye be wiawo kum wada wo betua bone ama mo enti ade no sie frase yi a ye na ye ye ho adwuma ye dodɔ ho ye yi ho ye tutu ho ye gusunsuo na afifi sanse ye ne enipa bonefo ene wo wiase woda oba bedua bone wom se woda se de menya wade no awie aniema na ewo ho ye be ma na kona wo ware wo menya wie afede watua bom waye sakatu ubo ti abusumi nsiansa na wasane wo night echinchim ti said ya nansi atwede akoda nsi aba wada
awade no begu enye duabo enye osofo ma me yakwankyere eye common sense ade bia ye de mpaebo gye no ye de mpaebo kora eti sa wo pompa ye na unya awade no a fa mpaebo ene wankase wa brabom papa fa kran nyesa wo da ye ba beduku ewom abrantia wasi suo wo bi wadwuma ene me ekoso kama ene watonsa ene wakofra busuafo ojiwom na ade o mabegum ti se duro wi a uni adaje wonam wombedua babone amam na mitie papa Elvis afawa o se obi se kompena wafa nipa wo mo ye adwuma no obi be fa ne mani bi no na nkola no e di ba bia papa ne fa ne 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 namba man se ye ma ko ba bia fa ne mom otu ho ne amato bi wa be da tua woka ya ne ni papa ne ne nam ye guom woda ena yatia eni akika komu a yatia betena office aye tonko no yampa nya se yampa so nye o ba woda ofie be fa fa twidua didi wachi me kai mri bia ye pon kwasi ada sori me du fia na me fa vortic me sa kwa so down na me share system was a Genevieve na akwai na me se me kwa sori was ase apon na me se maame de adua di machi ebi ni wachi eti maame kwa me kaje ho adwuma me kwa me kwa transfer dem ba sa solid dem o me te ho kabo yada eni yeti he enso kura ya nai because ye dem pa budget dey say dem pa boy dey ye dey kura no eti mami me pa uchew sa woda ye betua pone ama wo tom wo mane sei my god wa wo me ensa be ma pani aturi nom abai wo to so me no say he dia so ne pa a wo dia tiati kalanga wo dia pia monte kitwa no so fra na no ahujaw ye gu apapone ewum eti sorry my god sorry my god Bible say sorry tietiem na fa wo na pempem ho dasuom wa botofo wa krenti my god akura yiwu ni konda na chi wo de chi wo de nyame beye maame wada che sorry oba awafo mon sorry my god na mon kura ma wade na wo de mpaibo gye ya ye de mpaibo ebe kura Mr. Champo ye tete ma na ya kasa kire na de wode asemu aba ye tonko na ye tonko ni nya ye de ji ade en won say so mama ni ewu kan de e ya ade bia ye edi enipenya pa kanka ye no mo emai we take things for granted what bompaye sebi we bi sade bi onyankopon ayama wo ye ma wo no what to enshana onya no asaram enu ntino bibia akatetimi esiso ade bia so onya ne se wa ammo ho eban a ne ekoba ne se etumi efiri unsa tembia no obonsam ana se oyefo no ohwemra ya wani enna ho so ohwemra ya sabe bia na wada e wo hunhum enna no nyese total se wada okete so hunhum no wa ya mre eno ne fa ne se wada eno ntine samre no eno ono so wogina ho aya wodi diunya eno ntine se oye oba na bompa ye na wunya aware a wukru obe frustrate wu in any way kura se odi cheno na odi mpaibo eni akonkyere edi tanachi we dey was wo pe oba wo abonten ena won hweme ena wo hwene ma no onya den eno ntine na just what ukru asaram well wutru asaram so a obi adi empaibo ebeji ukru mfa so yankopon edi amawo yenhwe Solomon epenso ema mienu a na wo mu nyina wo ma ya akoba ewuye ba ko ne daye no ena okowia ne ba no na nka nyanyansafo Solomon nka wonya no nka wo mu enwechi tini ye kan se se ye jeja ye hu bebre no eyade bia emwa tembia no sebe efie ya sebi na wutimu wo kura si fie kama
wo abonte ayefe ye wura wadwaye ye wura fese wo kitchen efie no eyam krampo ye wura amuka bi anim adenta wo je eja ho ese se wo di enkode ahoden empai bo wo ni bi kra so pompa ye Nyankopon e de ma wo na watumi de akora saa de no wa anya ne saa ebefiri wo nsa efiri se ne mema ne bebre etumi ka se ya so shepe awarepa enti ya pe awarepa no na ya de be ho eyo obi bre bia ya wa bre sabi ne nkodiri bia ya wa ko Nyankopon apagya no e na obi nso pese okokwa enjoy ti ne ye kan nyina ne se maye na me nya ye ho emma obonsam de tem bia sa de bi kro ne se efa ofa kwan bi so enti yama na ya wo mo so ye nuanom ma if you adwuma mu ase krampo no Sompa Nkomo ya tisue si afampa ye anya kro efe se amompa ya nkanche wade se ne ye nua bia wo bia no betumi de aboa enu ntino ya mompa ye ne ejeja ye ho abeje di nipa beba osofo wetiatia mu wonye ne kra de o me nipa sentedwe wo boa enu ntino ye kanya ne se ye me ye ne mmere ne fampa bom so bibia mu Nyankopon so nye gyaye mu abusiafo a mo hwe yenya owo kase bi wo entem enche kurasi mabeye enwotwe edi animu yo meyi sa owo kase na me me ka chem se ne me was surprise kase pa ede mamu enti mamu ko ba bia owo no wa ha ai bi je tete ma sima me ensape yakasa che wo se ma twen kwasi ada ko aso de wa my lady Jamisra na quotation ba ko pe na me yinam de masem na si Proverbs 20 verse number 13 o se empenna na wa ni hia ye be hia se ko hia no enti kwadwofo ne penna ne nipa kwadwofo penna bia no ehia no hia se si proye kwadwo no ohini bia oda bia no na tamfo be ba fa ne kuro no mum enti ye kasa kire ema ene mema wiei se ade bia wo se tumpon wa brabomu a wo ye ho akwadworo no wo da wada sode ne komane wo abrantie bia wakofo bi ba abetena wo fie wo sode a wo de shirt agu kon ho wo te dame ase to dame wo mpese wo be ye adwuma enana wo da no sore ababa wa wo de unsa du na nam se wo mpese wo be ye adwuma no na jisu be fawo na wa be hwe no enana wo da no enti ena bia wo da ye ka ho asem no mesrew ma wani nti na wani hia ehia ebeba wo so ne se my lady ya na me ka asem se ade a eya wo wiase pa se okon dwadie bi ani okobedo nya na untimi nto eno ena dia ho ya pi kane ba no on se wonnanti no nipa ono bo no ho so no wo ye ne ho ahoya enti Proverbs 20 verse number 13 say empenna na wani hia my lady Nyankopon shirawo ante Paulina sima mi nse tetema ya kasa kire me mama lady me da se enna de ye nyina ye bedi adanse ne yetiefo ni me nyina ne me be ya adwene se obi a woda bia wodi hia fi se woda de ebesi wonam bia wunhunu sabe wobetimi adakora makromfo abewia wa bra wunhunu na che se woda wawu ubi bia anya adwuma biem gese bia wo so daye eti de esi wonam no ye nhunu gese wanite eti anytime bia nipa bia wote asase so bia se wo ye wo nkwagie eho adwuma na wana se woda bebre no anya nkwagie eho adwuma sabe mpredua sa wonyanko nipa kora betimi a amene o memene wani mu so na emu huhumu asem na mekan eti anytime bia ye momoden se ye beye ye nkwagie eho adwuma cause enkwade e yade a eho hia yie na emu se woda bebre a obi beje wonkwa afiri wonsam ti yesusu na ye na woda bebre a niam asei adwuma na wo ya wo de na bebre kwatena adwuma mu the whole day obi a wopam ade na akwatena de adwuma mu the whole day no wada wo be de no wapam nkofo niam na wo be de no wanya bi so de atua wo ma school fees na wanya bi abo bra enti enna de nipa bi a wo pa enna bebre no wu ehian de wo pa bi a wunya because anytime bia enna ne de akwadworo bre wo mani ha pa ye mani kokum pa me ye na maye ene ma anya anye ene nam cause wada ti anytime bia woda gu niam so a oniam time bia esai school ni a wuti school ma wusua de time bia wada wo be faili woda bebre a wo be faili
etieni sa woda esa wo wan dia wo ye no botaye no nti school ni mu no esa sa wo yere ho na wo ye de wo ye na wo konkoden na wo kɔ wanim adwuma na wo mu a woda bebere adwuma na be sey se wa bi adwuma na wo de ato nkwala so mo hwe kire ma me kofi akoda se nkwala no so nko mo de ye cause master ada de ya na ye apprentice ye so ye nya dan ene ye so ye bedi bone atia master enti anytime bia ye bia ye make sure say ye nya dan ye na sofo a wa bia sorry na time bia enna wada wo ministry ebegu wo ministry begu osofo a wa akwadwero na wa open na bebre no anytime bia nya no hom emetena ministry nim cause anytime bia wada empaibo ene wakode empaibo ene wakode akonchene ene wakode na wasofo a wadidi ame aye sabitwon a wada de anytime bia wakra ebeyira ti my lady Awurade Nyankopɔn wo nhyira wo na dan so ɛwɔ ye topic asi a wo de abai mesre ye tiefo ne ahwefo sɛ mo ma ye na ye ani hia me da ase my lady Divo my lady na da na za wo ji asem ne person oh benyi ne personal my lady me da ase awie o sɛ ema makoma kodu bia Nyankopɔn ne doba Yesu Kristo ye sɛ okɔ adfuhia na se no mu yedu emana na omukwa asia omukania enyansafo ne ngwasafo no on se enyansafo de omno omubo omhu si ho no omanda omu sangwasafo de omso obeba ne ya on se ebambutu si ya wo hwe ne ya emperifo so ha na akote atom eti ye koye ni mal oh my lady eti meyempe entem emayenna ablabo no no se wuti woni tutu nkrofo bi wo ya yeyie eti wo so opre ho akwa wo hwe ne me bebre besa so ate asan be ko nim na hyase ani nta me kasa me maame e de edua koko asem me ka bi nim koko o de edua koko bebre ene o de menkan bobu mu everyday bia na ye free school ba nwumla o me bo wudem kutututum e ma na ase da ho na babia ne ye nta no pa no eye nsuo a na etene o de no o me no sa ho so na sabe onini ekodaye onini na one day me ko sensuo me de se me de minim onini me ko ya me de me na ko na sa onini na eguo me zumi nim ma sensuo na wie na me hu se bibia piganiti my lady senya me mame pa na be pie so mame so de abo bia no wonsuro no ko no ayi so de adwuma pen ana odi amrika ebeyi me firi ya otimi so abo ne podua atwi na oh mame ba be sia no so ni ai ni mame ya santo eja no e mame de na ni ete pa oh na se nipa bebre kura wadawro ma nipa bebre ko timi so wum na se kura social media wo hwe mpanifo meka sa asema che enti ye wo ade bi wo hon na se wa anye wa adwene wo bia adwuma wo se mi kofa busafo fa yen kasa mema busafo adwuma na emu busani na wo de ne be wura adwuma ni mo no ana wo de ne betre ofie ho no emu woni nwoso se wo be di ya ma ho wo hwe ne ye wo kasa wo ntumem kwa ne be pozen wo ana ye betu oduro e kire se menna entina se enya kwadwo wo wade nyina mu me de ma dia ma me has girl nti mabu mani aguso obeboa me obeye dwono betintese ogum bra ma woni na ho system woni na ho na wo wode na esenke no nipa wotu fie na wugini die no no na esa wade no se no ade na wo trase na wo fone matara emenna ye emana omuye nyansafo na omutimi di crazy ni bi oide ni bi sie ye na omutwa ya kopin bra Yesu Kristo eba ye no omutwen omusaso ne ko ye kwan mu no binim kan ye dumwi ono a omukan ye dum ye no na omo oil etom dibi gum koi ye obanyansani ye bemanyansani menna susuda mi nnuan ma sofo mayenna ye nnuan ma dwumafo mama yenna ministers mama yenna MP fo mama yenna se ye da ye nkuro ye busuam ye nyime nyina besei da ye denti no adibo no se wo se ye dibo o ma no ye ntimi fa mo o ma no eti ade akini ye kwatra ba bia ye begisi ye yesa ye besire mumma yi nyina ye nsori empabom adwumademu enkabomu odomu kankromu eni anamotu papa
esi yetu wiase na timi aboa ye Nyankopon hira ma lady yada se na wotwe yawie ye memene da ena ayi Destiny Ladies no hini fan club both parties no Sompa Nkomo fan club eba so e wo London nti adofo amuko bi nyina mo hunu mike ne se mekochela na yo na eni antibeki na monkogimani bia enye kama mike mentimo enso enfama yo me pa chewo ya ka kira mo se ya nya hoho kese bi e wo yentem Sompa Nkomo ene wo nyame wa me aye nhira ya papa na si ababe chia yin e wo show yi so awie ene di nkomo sima kakra bi sima be sensia bi na ye ne na bonkomo na ya busane kwaso enti papa asumdwe nkan pacha nkan so na wa ho te se umpom adom ne mobro hu ya me dia be kam say die emu ya ye da se awie wama ya ye nhira na ejamin ka bi nhema ba abrewa me office na bi jebeti am na so se wo se wo bebe kumase na utumi mekumase obra Sompa Nkomo wo betwa yeja wo beba be fa so na wa be chia ye ni ahwefo ni etifu nto adaroma wakwanhwa na ye hye ai medical adam ase se mo ma me akwanya no se membra mo fidie so also me da obibie otie bia so ase okay say yina ya we say 20th July ya program kese wa London okay na wonam fofo wa London yina se mamba ha omadwa because I want to say me concert wa London na say yemba Sompa Nkomo ohima pa na etino on pesa be bana chere say wa so wo de wa no mu bi no mu say oh okay baba ha say mabaha eti chere say ba ya suma okay and then chere say wo ye adwuma pa and adwuma pa wo ye no so no e man krabata no so emu bi okay nti adofo no so aye bebre nti no na hu be hia say be ba ha na yeso so ya besre akonya na wa maye kwan ya kasa fa we fidie so na chere say amanfo ate yenka na mo nyina de odo abebo odum na yetimi edi nyame ayeyi amano na nipa nso so abrochiri tina no tina ye na ya we na enye easy stress no doso wo hwe enipa eni omo bai na sa obetina fie na sa ya yantimi amba ha na wa mo anya we enipa ba na bra na besribi na yentuntum nyame nka ho na emfo ha oni bi nkwa na chese yeso kra ye di ye ho abro ye tie nsem amokan ya efa nna ho ne ade nkyerese bia enda se bia wa ye adwuma da ho bi na wokoda ba se nioma etine ayese se wabra bom nioma wo sa na waja gu yeah na wonye nti ye so ye mpese be ja gu ho nti wuja ye ja we to ho ye nna ne bi no sanity nti ye mpese sa quotation we ebe kwati aye na mo ye betu na mo pa na ye be ye ho adwuma na chese etimi aboa ye nti ma le di ye ba ya a chese o mani unuano mo egu London aswa se yemra na yembe fa we fidie so nkasa na omo sa mpa wa endorse nti ye ba ha boko ye dase pa chodumadi na ekoso London fine e ba che ekoso London Dominion Center okay so Dominion Center 20th yeah na is next weekend yeah 5 p.m. pepe na chese ejina mu de and we he nipa ni omo konso Dr. Like Etiemu Cheche Kutiemu Nana Mama Brown ekaho Clemento Suarez ekaho oba can say Vivian Jill that's Abrewa Mafia okaho bi Ohima Mercy ewom Emmanuel Bote kaho bi can say Yenua Kofi Pepra ewom Perez music ekaho bi Foster Romanos and Amian Casanso so ujinemu you interest akwese mpasre no mko na ode nyum be fase ama wo anti ye kavod program ni din na nkasa kavod and kavod no music any theater ni comedy nti hun say normally ye call gospel program ye call ye tontom nyamesa na ye wi nti ana adefufuru bi anka ho nti we no so yeso ye hwese kwa be na ye be fa so ye bibi be shem be ka ho if say ni nyina ka nyamesom no because
umuna bibria e ma won kwan na kra so nti no asiriye enso so e kanya me pressure kra okurum ti usiri bia ma we nya ahoɔden na ye kɔso asom Nyankopɔn eyi nyame aye ye tena se aka nkwanhye sem sei e wo radio so na amanfo ate nti no ye hwehun se ye de empasoro kakra na also ya brabo mu nsɛm a ya na ɛkɔso de bia nsɛm a mo kan sei se ye na drama fine e wo TV so ana say we a amanfo be fa ba bibiri efiri nti no ye bibi saa wo stage nso so na ye de Kristo abrabo so Kristo ni yes wo me say ya na ye face a lot of challenges ni ade no nche say we less Christian wo so wo hwe ase na wo sorry nti wa sorry na wo be sorry no eno na e kire mpagya nyame pagya wo na wo koso apre akowani ti ye saa nyoma ne ka ho na ye de nyom no so ayeden aka ho okay nyoma miensa na yaka bom ti wo ka covered or see music meet theater okay free ana enye free no boss there for 4 na my lady wo hwe team here kwedia na nyasam ketua mo skapa rise we charity work bi na mo koye cause you can say betutu amaka anya de ombeti what you say just 35 40 and then 60 pound okay and wo hwanka be ka say bi na nka wo say egibe even 100 ni 200 cra but it's answer your first concert so I London no a bay sad listen you remember from no beer to me abehwebi okay na IFA till London time be London time 5 p.m. yeah once I broach so they can 5 omo de pepe yeah Ghana you ya brabo na it say e ka 5 for us you medu obey 5:36 Ghana time enti asem ni nyina ni enu ani yo ye da se yenso ya insha pacho uwie no ene ebia wo nipa bi wa pesa o chia o ma ye be pesa ye beda nipa o tajumadi na chi PK ene Pan African Art Society for e do mu nyina ase ene London for ye do bibia ase obibia o supporting ye bia da na ase ye da ye nua Frimpong okay Frimpong ye da na ase ye da Soul Brothers ase beda Sompa Nkomo for nyina so so say ye bo mo pono so ye nua aika so me da na ase so di ye nim na ye nya akwanya ne ba ha na o hima wan kasa so da wasi bebre maya kapele mate won ka bebre na say enedi me amen sa ho fe na eye TV so kwa man fo mra mehwe me da sipi na say maya kapela me ma kapela me pacho na me no na beto me say masida nsado I see da mi free ma kumemina mi da wasio masida sade I see da mi free ma kumemina mi da wasio what do you mean want to me harmonize ati kakra ye kingdom work no aso dem kakra enya so dem kwa odi aba haso amen yo ye be jaro kwa ye papa nana say na see and yet in County London Mike Destiny Ladies or any fan club Sompa Nkomo fan club Matthew Munya wadna ticket rubenya wen pacho uko event brighter ubenya biato uko shoots nso so ubenya bi London fund there dia ye kan there omunim uko wa ubenya bia no bo fofo na koyi o ha oni bigu ati na be o mba so o mama ye hu se omu fi fan club na omu bai ye das Boshema group Northampton munyina mu nkobi obapa Cynthia munyina mu nkobi yo ye das yo ebisa for ye papa na see ene ye tse nka ne wa me aye nhira papa ye maame a nani afira ye se bosomfo so obeje ne car no munyina mo fa ne metrance na ewiase na ye se yakodje ne mu no aye bibibia ya ewo ho Golden Dior feminine wash. Obebia yebi. Abama yema. Obebia yebi. Emma wo hu ne mo ye kama. Ensu. Na wonantia. Wonantia ngaba. Wachi mawie. Omodin ne fesisi. Pampan no eba no emwa. Na enye oba na ochima na ni ku atu fie gya no. Say ade a wo de bebo ho. Golden. Ni spray.
ɛne ne wash kama ɛyɛ gel tutugum ɛboa mobile confidence level there was strawberry cantaloupe lavender yasmin aloe vera mint lemon 150 ml enema papa ɛne 100 mo a mo bɔ ne bubu mo atuo no mo frɛ 05 44 19 80 43 05 44 19 80 43 na also emwa na yo besima gentleman dental clinic wosenye brahma mfanko ho woso be examination consultation kama na otima fe wosen afemfam ho ase ne nye apoto bibre ye friend afase no anya asem keto afam obeyi ama wo aye yellow obeyi scaly aye green polishing aye apoto bibre the obese gold na so ni no be ama ye wi ade tutu kuma se wa report junction total filling station silver amount bomodin so be free 0559 139 582 yebeko Canada me ko Australia New Zealand ne yakwa Germany ajoku kakra sa ko jintiti ka ho bese me nko scholarship e express group uni passport IELTS uni visa uni baby abeda usi cancel 0004448 Faith Omopate Clinic enro enkitwa Prophetess Elizabeth Faith pebi fegu kata ya ma me se wonhum ne wonam obeye dwuma na mama so wade wo ho obusa wani bia bro Africa wo wa Africa yade ya ane Burkina Faso usi abochi abu afaso a stroke ayem kro sabro into asie wa njesewa awomu ha pressure na de wo na wo bre yade ya wo ahene makokoben ohwa ne wo enkraso tu manteku junction sakrade anaji 0244 583 859 and 0275 969 414 give us P capsules give us here drum manage ho yi eye me secret a Herbal obo Herbal and medical research adumanu ehwo ne ye kro ye kope ayarehwe wabeti yi enya asem ketoa onase ahono wakoma booking ye djuma kakra bia no wa ye nkwado to adumanu mo jana broso Dr. Ben kidney wa ye ready wo twen wa de preka ye de gun kwam abomumu ye de gun social de ene wo enchiri hwe oba pin 40 minutes ya wo kura ne bebo ne ye papa 761 508 where your Boris B penam papa we na woni padua no nye kama o wi nampa no na wo ko wonim ye pa organic BBC akoko organic me pa cha ko pe bi we ye to party akoko no na makwa nyina obenye bia to ne bo no so ta form dia tin dia mere fa number yi na ho kire wa obey delivery ama 05 44 44 44 53 me pa cha we democracy cap democracy Accra so folk ni asante kotoko ene ye kobobo in Crespo Stadium me kwa kiade di anim ya 17 July ka ho ewia no miensa o kotoko atare no o se popular stand ni 20 atare no apa ni lower ye kwa Accra 50 ye ko VIP go 100 enuti entena fie ko na wonso ko hwewani so ade sponsors ye GBC Ghana Better Logistics, Ghana Gas, GMPC, ADB Bank, BCM Ghana, Sterling Automotive, Goyle, Zoom Lion, Interplus, Anglo Gold Ashanti, KGL, NLA, Wembley Shippers Authority, NFA, Petro So, World Vision So, Eka Ehun. Yes, Amwasiye. Yankase padio debi o ye kan yas ye kan yas ya wa extra long go mu spray no na yas ne fu famo to flow any overflow se bayo and what the bag e ba sopre ni nyina ye mamo kama yas na go chira moati mama ye ma no ho aye ti 0302 235 295 amwase Lawson Beverages Company delay man capsules no bi enyo so ntiem enyo banko gina dem enko tetetan ye delay man 0248 619 999 Ghana Growth peduma ye abrante 15 to 35 enemisia eda
Fre Toto driver 0308-255-775. Spanish 3 power combined. Binom ne ye anti-ages. Kao bomoding the Spanish numbi ebebo aye pa. The also a anti-aging. Mo when you muni twintwam debi obedwen be sharp. Na abodwuma kokete so nso a pebinom obeda na garlic mixture Spanish garlic mixture ebo ni pedua no siu na so cholesterol ne wo halitosis wo kekaw ko pebi wate 0266-114-111 me pa chomo ma ma me ntrase ma ni din di sen man twra ma me abrampa yellow trials ni be mu pe ne ma nyina ye basa Nyasha ni yellow tries a cutting said no dia pamu. Nyasha sa tries and pe kabibi achire nanti ase enye dwuma. Pokwa bena so ahye etieli kinte entoma no so nye papa. Bia material nye. No mo dia bedwuma. Abije so ai no ho blessed foster sharp now. Nyasem ketwa. Yes, number 1 gifty and not ain't no fry out by race course and what ya tom wabay why you visually impaired sebi a song nanimi enunina flatatata ya dear amana bre or day in court anti gifty Amen. Ya kasadi why I show you. Oh, what to say? I show you. Me adu me ho ye. Your Bible, Quran, be focus ya snap ni bodua. Open the he. I show me pe Bible mu de. Pe Bible so call comfort. Hey, asre. Ubi a pe Bible so call comfort so obeje wo kai. Sa no wati wani no ama wo. Peja koso. Peja kosure. Sorry. Bodin eya me. I show me Bodin. Me pa show ya family gift ya no. Me kura Bible. Pa show me kula Bible. Ma gift ma onne so why? Sa se mo me be kan. Kadi machi. Pa show me din di gift ya no. Me kura Bible. Pa show me kula Bible. Sa se mo me be kan. Sa mo me be kan. No kure. No kule. Mi nitro. Awurade boa me. Awurade moa me. Oda. Oba gifti. Amen. O how be na aba. De di ka wo fie sei. Ocho mi fie die, me ntimi hu. O ma me am date. Pacho da bi. Yo. Na, e de na kofa ya de bai. De kofa ban die. Anu die minim me ntimi nche de ba na menye me ba be mo ayi. So ya be te se ja mensan. Bibi a untumi nchire ye be na de na kesi no. Na menye me ba be mo ayi. Ana me wanda menyim ne de na menyale. Na se ya mfa ngo. Pacho da bi amfa. Wo yo bi a wani hu na de. Pacho ai. Okay. Ana me wu wie ya no. Akola ne sha ase wo nantie no. Na yale no eba na ya meni so wo me na ya me na nyanya kwa mitimi pusasa meni so wo me na kikam na ya me hini timi pusasa na me na nam se aden ya fa wo me enso no wo monti ase ndi satam ne so de ni ya wasa oho na yete oho na ne ye wo wani hukum me na efli adwura me na ba efli adwura na be ma ne sifra asante mampo nti ho na mo kwotena aye na be ma ne ka mu no na ye ba adwura nti ho na me o be fa me ko ho na me ko wo me ba ba mo yi ablante ye odo ba yi ba twan oba no no ba twan oba ne onu nko ba da bi no no na chi no wo bi ba twan onu na chi a wani ye o ya ne nyina ba twan ana me de ba ye enti me na de me ko nsusu ade na kabam na ye de ko enti ye ko na mo ko ye ka se sunsun yale enti o mo de ma chini san so ye hu ba bia ade ni fie ni fra ho ani mu fie ni fra ya de ho ba cho me na na ba ko na di fry no o sisia na ni fra ba cho no mo si sunsun ya de no ko mo kan ni pakora o mo si sunsun to no wa se wani no da mo mo ba ko din aya me musuti o kasegu akasemu no and o ma mo ni pakro din abamu wa oni ni ba o no ye oba pani ba cho ai to no no na
wo no wie na yade ne bai batwan ti na wo na chi wani ni fry batwan na yadan wani ni fry utumi wala ebiem ushia sa abema no wen sa ande ye no mu nyina na wo efie faako ye no mu nyina na wo faako an wachi wo batwan na sa ta no nso wani yo ya batwan no anu no wani yire batwa debi na sa no ye den na o sabi so mo ye wala ya o pere asiri gifti mo nyina nso mo ye baadi o obi ani ni ti fie akoko he de wa akire mo nyina akire anti gifti amen no ha da wo fie na se o ye de o dabi ya no mu nyina na tie kula ase baako eno ode beto wabusuani mi so opew wo be wow dabi ensem wasem no mu o na eye dai because we sabi son mebusem o se apache wo na atensan o kabususem ya adwene wo kura wo ho sebe ya ye benya dura ye wo se ni nyina nso emu nso so eye wo de eye amu wo pnayo maba we abrampa wo se feelings di enimu yafu eba ye ana chese wa fe na tia electric man su tiri mu odin wo be kom anwale no gift you no say ni emu dia we no why dia na ni tifie no we no dia ne papa anje dia he abemu awe no de wanje pani obai le papa ne senye ne ba ntimi ana menem na na ekura no ma bepem so na de ofa wo na mu fie ono ono so ne wo one ne wo say baako wasa obiem ono de oje eje se wo ma yesay ntimi ma no mo ya miensa de otoso miensa no so ne wan ne wo no omo ono me hu so omo ono wo ni be ma be ne wo sa miensa no otoso miensa no eno so be ma foforo batwan baby give us bla transfer ebi anyu o deep on you nya so obi yale penny of advantage di for yank kasa ni na efra na fry ni nyina awo mu go on mo enye problem give us yanko Yema Ghana for Aquaba, Yema one Famra Santa Manager to Sompa 93.1 live on Sompa television. Motienka Sabre said Yania Pomodin and Nkomo if we give us about center Quancha for penny Dr. Solomon Kwabi. And so Adano. Now Dr. say Mr. Sawapum at a saying. That's Sawapum Enya within the next 10 minutes. Give us Oberton what you commanded to me. But I'm in a tamu, hey, I'm quite within the next 10 minutes, I come with them power panel. And so what this was, I may be a fucking. You know, would just give us P capsules and a cold capsules. And I dare say a buana memo, what you finished say erectile dysfunction. A Timmy Aboa, a yinina at the few honum cocoa near Mamma, a winnie pedianum. And let me aboa atinina say a few honor we oba we a bema watinka sem and so our form a idea say betimi and so aboa sanso na fe give us GC mixture na fe give us GC capsules and so aboa ne we are na other related infections and also aboa na etu ase e de afini pedie ne apomodin pa ipedia no epeno ne nsa atimi akana fe give us herbal mixture and so atimi aboa malaria typhoid any jaundice to us here at the free ni pediani mu kama at the amount biana utie me what a commercial cam enche biana usi from the obayane so be fa ge number no sanso na hwe live on TV a number no bon se egu eye wo screen no ase obejebre na watch no kama obefre on 0543 222 470 0543 222 470 number na say WhatsApp number today offer
na se opese o WhatsApp ya ade se betimi ajo so ne wo enso abo enkomo yen hya se emfa free givers herbal mixture de bia meka se givers ye ba over the years no ye bo ma sense of urgency akwhoro se ne be ya unyi yare ahodo a eba ni pedua no eso ene obenya kidney problem a ma okeka ode kono aya na wo hwo to se ne pene nya malaria typhoid join the sne namu yare a okeka nipa no ade kono aya na ewo form mpese obeya ne sa ntina de bia ba ye nton aduro ne keke ye ton ma wono na ye chiro nioma ahodo a we a emwa ni pedua no na o ma bia kọ the friend say political instability momentum ho asese the police for kọ na wono mentimi anso anu ade obi asuro ene de opa umpo e asrafo sanso na immune system no eno na the last point of kwa abo woni pedua ne ma ene obi asuro yare bia de ben asuro ntine onum givers herbal mixture dran tontom eda ho no na eboa na ebuti immune system na ahoden hwonko a wase immune system no enso enya no atimi enyobi ho no ma ni immune system ne wo ho nenso nkani ho nom krankaye anam se ene kwasi be kono ogina kwantia se wo ho nom na sa ahoden ni ma kan nation to say ne yare a won so opese immune system no enko emfama wo no enya ade se betimi enso akonte no be forgivers herbal mixture drono na wode abuti immune system na white blood cell or thymus or bone marrow na complement system we aye component awodwa ekafua na ama immune system no ahoden hwonko na etimi akon e de etia yare ahodo be frɛ on 0543 222 470 0543 222 470 na watimini ene di dwuma na apomodin pa wo pelo nsa atimi aka immune system no dwuma di ahodo na ede ne ebini eye di afre say identification and recognition of diseases and infections once obi honoma ade se wayare ache wano madra wahu aspect and so yare ne ntimi nko bon kaya mo ahu se immune system no yare na aba ni pedua ne se na wase ekan na ekono enya de asitimi ya de ben eye bim sanso no obi so betimi anom aduro enche obonso bodo over time naturally obonso yare na eko eno so bon kan mo ahu sampa ahoden hwonko aba immune system nim na se immune system nim ntimi enye sa anyoma mi boboso ibidia like I say eso ahoden sem and so etimi aba efom intene obefreng on 0543 222 470 0543 222 470 na wape givers yedra entontom eda ho ne bi na watimi ade adi dwuma ba bi aton no bi ne titro ne herbal shops ahodo ne okwa also pe givers herbal mixture adroni bi givers herbal mixture dra entontom eda ho no na wonti wape bi na wode adi dwuma boa atu malaria se de free honom Ghana hanum se da soko malaria yenye malaria free no be beka se kwan ben so pokra na eye malaria fa so eba eye efin and a pine tontom na ye what 3500 species of mosquito they are common pie anymore the female anopheles mosquito and the male mosquito na male mosquito no ono hia omoja mfa nya hwe nti ono onka nipa but female anopheles mosquito ne de okawa no wapu de afene se plasmodium parasite mama no ade agu woni pede anim nti nei obehu se obenya eye yare afene se malaria fever de be mo ho abi ani wona ante kakra be na wabre de bia me place emphasis se wona ante kakra be na wabre na wo yoba enche se wonyem da bi eye malaria na ebo wonkaye obon sa fe wo sha se wo ye hoya wontemi endidi wo sha se eye him we nyina ebo wonkaye ama ho se ampa wanya de afene se malaria ma wani bi enso awo woni pede nti nei memfa wapomde ho nsame ndi agro menka se malaria de enya hwe malaria de enya hwe eye bibi mo nti pe givers herbal mixture adroni bi na efedi dwuma sene ebeya bibia ebekọ fine ede ama woni pedua no obefre na wape ye adroni bi ohaw bi a wonamu body ato your name on 0543 222 470 0543 222 470 na wape yendro ni big givers herbal mixture adrono na watimi ade adi dwuma sanso na afei typhoid yare ekon ade afri honom salmonella typhi edine de ye na so aba woni padua ni mu a ade se so kase ni mu atutum ntokuru obe how ye pa intene memma salmonella typhi mo wani bi emma woni padua ni obe
givers Herbal mixture aduro bi na watimi de adi dwuma na bibia enso akofan de ama World Health Organization na me nya ho ntiase 2016 nipa na wondodo 110,000 yare adi free sa yare we de ben ahunti na wote ho nom na se wodi di agora wan hwe ya agoro ebedu de odwen se ebekun no eno ebema watena ase de unsusu no eno ene be de ben ebekun ye wrap up on givers P capsules and core capsules there say ho hia pa me ho hia me pa nti me pese wonso so utie me oyoba oyebema wona think asem ekofom ebeboa na apajamu fine and so ade amount sanso na fe obema or the fe say erectile dysfunction and nay moja was a pumpy through arteries ni mo eba obema ntini no hona watimi didi dwuma no untimi enye wo de ani give us P capsules and core capsules all nom ade abom amaman ni fia wo nipadua ni mu kokwa ne aba woni so wani ayon hene okwan ominim wasum ayon hene no ayade say give us P capsules and core capsules ebetimi aboa na tuni ngina say ade afi honum untimi number ako enya ba ako nti de bia ako na akope give us P capsules and the give us core capsules and so etimi aka ho all outlets nationwide baby aton robia okwa insist so pe give us yem product ni bi na watimi ade dwuma obefre on 0543 222 470 0543 222 470 na wape give us P capsules and core capsules na watimi ade dwuma wana think asem enyina ewo form eboa na etuasia udidia nipadua no food nutrients na nipadua na epena de o nipadua ne mpena wase bible ntias byproduct na so ntimi emma aka mu nipadua no mu na ene emma wo hunu amane eyamutim constipation said you be down na just yakofa me fa ne se mema kese ne de one abanyina no give us P capsules and core capsules eboa na etu ni ngina ase e de free ni pedie ne ne ahotopa won so wo pe no won sa etimi aka ne number no e WhatsApp number here live on TV abon se go screen no ase on radio obefre on 0543 222 470 0543 222 470 na wati mini edi dwuma mase yara se ante gifti ya no ama ne so why I tell you eti eno achi na wo san fa ba ma foforo ono so fa no we no so me fa no we kromo krobe suni ejura santimampo ejura he eno no so no wo baako ono so wanware o Debbie no mo ohen akra no ohen ne bana kama na de na nipa de ye ba first gift ya na ase wo ya wo sabe yale o honso ase ogusu ani awo sa cause wa asa wo payale sa ana yale ba manante hu be semfi sen en fe bebele anante mache na mo sheda de ko hospital papa me ye proper check up me hu ade kura de ani fra no bai ne de me nko bi da wani ni yes an mo sheda ko hospital da e na mo de ne na mo se hu mu asem ye rade bibifo yango computer surgery emre 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Why you caring voices reading asking
Bishop 75 Enterprise. Empemprade, Comade, Empetia, Abakonkawa, Nina. Yedisisi Yahoo, Esipejam, Emianimunyam Dead. Bishop 75 Enterprise. Dealers in all jewelries. Say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches. Any of space that would run in Bishop Jewelers. Yenim Fritity, where dear Somadia Mujada, the eye, one on did know at song and Somadia. Say a wedding rings, engagement rings, dear Pia. You want a set, and you want a bako. Bishop 75 Jewelers. What's the word Yawari? Who is sooner? Who is Kojimo? A dear Pia, and Maopani Pem, one Sicilian tea. The other best was the other bet to home, the other bet to one side, the other bet to one night. A jewelries, dear, a Abish Kumase, Yom Room, plot 17. A this year market at Chihuahua, Abi Plaza, a Dankesini, a my phone anymore. A Juara Copem Memenda, and Opanusia, Copem Renuncia, a bishop will be more open to do more to any Baku Bakunina. Say a jewelry is dear, a Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598 585219 and 0554 304135. Bishop 75 Jewelry, Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop, you wonyame. Why you caring? Hey, middle. Now then, I want to why you still for Sano. Hey, on no quano, Jama bread. Akos, send your men, send him in a much shemeno, a moye triti, means me pon sorry. Who name one? And me feed don't buy and me catch say. Mato 3P garlic mixture, ain't Numbian San Wakoda. Me who yana sawada, sawano. 3P garlic mixture. And 3P garlic mixture. Emma Moja edu mofusaneno. H natural garlic papebi. Any idea? Aha, now no, madam Fukofimpo catch me say, he work natural hair for be drobi or modiaba. Your friend of 3P garlic mixture. Now, man for 2 or more 2 gusun and Yasen get to 3P garlic mixture. Who could to Jenny Wapasu now, sorry, who complaining no. So one 3P ya, a big Johnny say, Edroy, and your mapping for, and my woman of 4, and answer Kwadawan and fear to me. FDA, AG, a Jedian Kratsui, 3P garlic mixture. Ubenyabi or memo from a city car shops, any herbal shops, Fred Piwak, was 024-89-288-24 and 020-100-0021. So what about what the papa this is my secret. Give us P capsules. Emma, I want to confirm. No one to me bread to my dear one pen. Give us P capsules. Over do us, Mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer no national bottom. You nephew, I can't wait. The friend give us cold capsules. Say yes, is Yara and the walls. You cold, what did you nip a dream when you now put a mamma and Tima Wunja would name you. Wouldn't give us cold capsules. Obey your free lawyer. Give us cold capsules. And I give us P capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And remember what if you do what you do, Cronkwan, Efra. Give us core capsules. A pin for a batter, one more menu for an inquadao if you do me nunca. Prakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye prakasa nko nuaba ne nhaban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Prakasa powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Adi oish
surprise o edusa herbal mixture any edusa herbal capsules who said that will complain with sisini koko a epe agye wakade eno hu dwa kase pa na ne mekodi brew eyema mane mema eyekoko ni sisi yare dro kase pa Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any edusa herbal capsules. Emma meme jina brand. Na eyeme. Na edusa ya wasese me bra mo ye. Sudi, me le comment mama adwamo. What dance ye aye chuma. It's a living testimony. Kone kwajudi. What ya Demonstrate. Obie timinumbi. I just append for. Kona woman kwadano for. Any the onye fie dumi. FDA aje adwade nkratoyi atom. Si yeko yanim na yakodi nkomo. Gifty. Madam. Andre na yade enti saaba. Na mantu wana mo bia asem okopa yarehwe. Ewo ayasabia. Na mo de ne nam se huhu mu asem. Wana kire wo sa. Yanwe. Sa yeko na kaba na sopo ne ka se huhu mo yale ntina. Anti mi amfa nko. Anke bia anke duro wo ho a ka wani ensei. Eni usi eba enya mfie sei. Because ubei wo mfie sei. Bla wo mfie sei. 19. Na ya die adsemo aba. Wanti mi afan ko hospital baby anko ha de cross say yesi ahuhu mu asem. Eti wo de nam na kaba fo so. Akonfo nso wakọ ho nso. Konfo no ho de ma me koya ni say me baba ya na me kanu no ne suaje no ena ohwe no ntinu wonim ne maame wonim me da nto maame ne na tete na mani nyini ye nto nyini wie ye no ana sister ne yesa me je ofru maame nsem na usa nto kura wonim maame kira kwan te sana tie dia ma kira wo maame kira kwan ma wakọ no se be ya bi be hia wo maame be hu se woni ana o kira no ma akola me ma we kura ne menua baba ko ne ko fa ne baaye nto ba me nche no ema yamle kakra mu no na fe de akola ne te wono a na nani su ye kekra na so pese owuro no ho nyina na ba ne so ba wo no hey no ba sa owuro no ho nyina na ba sa ana mu fie wa ho ahye ba so ogini nsam no ogiwu nsam kra no wodwane o fie sei o 16 years abayo a wadru 16 wotene so wa ho kama no bedru mu won yate dam agunu so anti de mama de ne kontimiti wonu mana me ye nti me ha no bai na o me ha na afede sister bi kire me say menua bema eye konfo e wa insan nti sana tia da ma kire wo na fa ne ko say ya kom na pesa ni ye adwuma obehu na wa kire wo na mesiyo ma eti na chesanya wani nti na ukọ ho ba cho da bi wo do ba na ekotete akom ba sana minim yale kula ana ma mede ne koye enti mede ne koye no ana so akola ni bodi onu mpo ya no ka jam sese ya kom na besade ni adwuma de onu de wompe se ya kom de onu onti mompe enti no mede ne koye mede akola ne koye no ana papa ne kira me se o se me papa ni musa me say ya koma dia obeye adwuma na kola ni so ne de say hwe na papa ni hwe na say ya kom don do yin fi ni so ompe say ya lebi nsu so ndo hwe no yin fi ni so no ompe ana ya koye nti ya koye na mpa akola no papa ni so betimi ayde asa akola ni ya le amame nti wo kire me nyoma se me ntotomra ana misiyo na mpa me de nyoma ne koye unya skade koye me yankaka klase yana me disika ne ma papa no na papa no to nyoma no eno to wie no ka che me se wa wie nti me mbla na me koye na mpanso oye maame efuro bepem ne no yale no emma bi nti me koye me dia kwala ne koye no ana ka che me se me nso me dia no obetimi aya amame wani no na me ba ne dia no na ehun ya ka so o jimi sama kwa minti ka endi na chi nkwache ne mma ntu sa na tie da obedi kan ya kwala ne de no ama no
no wia na waba me nso so me wona mo me de ne de oyama me wia obaje me ka baako no nso so no na wo ko park wo ka wo bacha dabi wo kwasie ye ne so no di motokin na wo de pragia ne ko bacha dabi na dia no hwe wo ho so obaje ka no wo ka chansa wo ka asesi fitemu ana bacha dabi na dia ntia me ntia se oba gifti akonfo idu akukudro oso obaje wo kai ka muno na dada muno baako muno aroba wo ho wo de besi wo beti wani na ma oso wo ye wia wo ye wani ni wia wo beto ka je say bai wo be ye be peka no homoa gifti ye ko ye be peka no homoa the case is dismissed. Bombocrat, where you bombocrat. Yeah, but talk high. Akoma conforno. Conform, dear da braca. Hey! It is on Pancomo, dear Fede, Diamodia Banono. Men talk high. And goes to any and to any. Yo, we are anyhow. And also, yes, it's here for no. Original Nigeria, no, the beba, I'm the whole purpose. A beba. Hey, we are sinning. It was starting a war hell. Mini ni that so be anti mintimi. I'm family home questioning, sir. Dabeno catch yourself a can be sure and what you know. One cast me family sew or see what me na me ho Tommy we are. And your man start here. Say, will be you name me actually. Maybe a bear may be who wouldn't any John. What talk am nyamedi en so nyame car type ben wo kan private na taxi no one can the answer car you can say car car mono but if ti ani abre na kasa ne entie wo so pe car mono na car dada o se car mono ba ko te se wo check hu kana wo so de bre ya ma ye tua ne be be say million no be say no but you can de me musa bi board anti me ntira na ne me no me so me da hunu ka kura wo pe se pijo se ovan se matis abion de ayi bi na wo de ko wo so pe ka ketu ana kese one can ya de tro na taxi send me nya taxi ko mana ebi ankwanhia ne yahia ne nisi unya taxi ko mana na eje wate ani no amam but gifty any fryer any fryer de ya gifty madam any fryer de no ya when he fry ye send abrabo na yama wo asre kakra kasa atete oh o bank onyi bia ko betima ya adwuma hwe ne ma eni frade ye ni pa kro no de be ye obi de boni tuoku no gifty why me pa cho power specialist about hospital yankoi ya ma me akosha de ya ABCD fatuli nye utu ase kama no pem fibroid compo to dwe enu utu ase bibia obehwe na de bom mini mu de ano de ye pa omni George Police Station e de nhwe kan power specialist anaji 0244544422 edusa eba mixture madansie nie oso benum de adansie edusa enro na wonum bie na okoko ne tu na obema ne sore ye hie no okoto dwe na hie so no na nte ontimi na nte no edusa mala oboawo ama so agira ho na so edusa
natural spice drink. And the nom na wiani na jo na bo ye pa. Chichi nipadua no. Na enya bodin yi. Ye so ami magazine macro go filling station wa and crying so ye ho 0500 110 115 and 0557 009 8. Adusa Herbal Mixture. A bishop. A pimpradie. Company ma papa. The odi gu ko. Ne fagu ko mwati. Fashe wasum. Fashe wonsa. Watch papa o. Ye woni ma chese ye gold ne silver. Plot 17. Ye go ye nan. Ye go ye simu. Kotubi tong. Hashtag 0598585219. Piwak 3P garlic mixture. Ose kase amroso. Ko pebi nom tishewa. Mane muao. Sanu na yo. NCC o sister ma o America. Ose no na me nom. Wo fra ekutu. Ko pebi nom. Colin 3P no e be boy yi. O kan shi enjoy be ye toa. Tiri akoko e pai 0248928824 21st clinic sciatica expert also the European say me kwa abrochire wadawro ma abrochefo nyina me 21st clinic na eko sciatica ya dey abrochefo makadem WhatsApp line no mu sciatia ye babe omo nantiri no anaso omo nakukumu no ye ko 915 sciatica expert ye ko bo abrochefo 0244 195 is madam doctor 6 gifty also we oh any fray ya gifty nti obeya na de wonam so no nko school so debi ade no nko school abemu wanya 18 years nko school ade ntia ade no nko school who suit ya na say didn't no nko school school fees is sama na de and now the one sresre gifty amen what the one sresre but chanunti na mani nko school hey no be di wachi asra a ko dida ben o no mabusu afo ma me wen gifty abi oh o ma me afim abi afim na muni uni nuanom nuanom ni ho gifty na brabone dia mama madam obi momo bio ani ti ye pese ehu na je se nuanom wo ho omo we adwira ho mo amnase Mami kasegu trase me pa charo fobi omudi o ma wodan ye hwe why we ye kwabena afrane eni kwasi oben afrane na Francis Di Maria ena onam grey papa so we shi wo mu ena e wo ma woda oben afrane eni en afrane nyame shiramu na omamufri adumu enko adumu why bim Michelle Manakria South Korea ne maame awufoi ura Mr. Ajimai Nanama Dichi nyina South Korea na omonso bay edi awudai yesre nyame shira edemawo na chese gifti wabusuafo ho meboa but eno bia yi nani ama mo ye enuano mo ye sai ya miensa hwan na ye pani but ya mia tu nuanom kitwa ne mienu wadwira ho but wi asini ebusua ba Nakopo enjamu eni mo adwuma pa mugusu a mo ye enne ewia yi nso ye transise ya na ye nchia ane ye de ma obi a wo hwe ni wotie enchia no nso ba bi efre eye ba Herbal hospital a ye wokumase atonsu agogo eno ho nchia ne ye de ma modane da nyina ye transise ya mese eya na ye abibidro ahaban emu asem ana ya na ye beka chewo ahaban ya meken enye de wode kwaya abumu adi body ampesi udabi eya ahaban ya ebetu yade afiri wo so ene ho asem ana me ne wudi nkomo evise nipa bebre yade eto mo so anka ahaban bi si wo mu fie ana adua bi obetimi ate ho ahaban
na nka ɔde asa nipadua ne yadeɛ nanso ɛnɛ ɛsiane sɛ nti ɛnam sɛ ɔnni ahaban no mu kyɛfa bi a woni ho adwene nti ahaban no asiwa ama no awu aberɛ a ɛnna nkɛbɛsa no yadeɛ wei nti na Dr. Baa sɛ wonim ahaban no na ɔno na Nyankopɔn de ho adom akyɛdeɛ ahyɛ ne nsa enti bra na so ɛyɛ wɔ Kumasi ato nso ago na afei yadeɛ wɔ nipadua no mu yadeɛ ahinta asie adue wɔ a ɛde wobɛfiri ateasefoɔ asase so yadeɛ nipa bebree fa no sɛ ɛyɛ kwankorɔ yadeɛ a mo ani da so nyinaa sa no ɛno na Dr. Baa ɛtwe waba ne nkyɛn ɛde ahaban ama anidasoɔ na nanka asa wɔ mu no Nyankopɔn adaroma atumi aba wɔ mu enti wobɛgye Dr. Baa yɛ number yɛdidi dwuma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de w'ani akyerɛ yɛaso ɛyɛ hɔ na afei ayaresa ne ayarehwɛ a yɛhwɛ no Nyankopɔn adaroma wo nso waba ameahwɛ wo bi yɛ number no ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 me pacho Dr. Baa ewu Kumasi atonsu agogo Abai hospital ewu Kumasi atonsu agogo na chi ana Dr. Baa yen yewo afe wutra kemu ana wo nkran ana wutie na hwe pese ukwaja ahaban ni bi te sa ho yade wo Dr. Baa so yewa enkran so ye was Spinters Road 18 junction ehon so ubehu Dr. Baa ewo ho enne eye da fofra me no mienu yasa transe ebi ana wate yenka da ne da nyina ebi nso afi ne wote yenka mesrew eye Baa hospital ye hospital ne ye abibidro de eye ahaban eye de tete no ne nananom enye mfie dodo ebitimi nya 150 years ebitimi nya 160 enso otimi wo ba etimi kwa afuom eno ana ne ye nananom yusuo se wo hwe moa ewo nwura mu a aboa bitimi pra enso obesa akoto aboa ne biem no nya obi ana behwe no eye haban na bi obehu sa ma aboa no atimi asa anya hoden eno nti na ye ka ho asem aka che wo se wo de yade bi tese titimenka se mu yade achini kroma nyina abre amani da so asa Dr. Baa se na mema wonte se sesi akroma ye ka obi otimi fo dompe ne kase eto oyi yade wo kase ni dompe mfiri ho a eye Dr. Baa enti wo de e bia wabrabo ni nyina de eha wo nyina wabrabo m se wo dompe no da bia ne da nyina ye twitwitwi etwitwi ani wo kase ne da ne da nyina emu ye oya emu tutu a eno na Dr. Baa se tie no nafo ani kire yen ya so ye ho na yen hwe efisa sasabro betimi amani padua no atutu ene nsuo to kakra ya wo ban kwabrane ne siremu batwe ne se kase ne wo mu no bawe no obu anabasa se opagye nyeye obi ne ko se wo twakura ntwa obi ne nsa opagye mpagya obi ne nan kura wotu a entu ni nyina gyina se awo kakra ba enti amane sasabro na ye den abayi ne ho ama ne ho kire no we na Dr. Baa pesa wote ase se untini yakofa abaya begu hospital wa yede se nipadua no yede sa yade entimesew enne awia yi se yesasabro enate wo so enipa da sani unipadua mu a bra Dr. Baa na yenyo na emfiri wo so enna me no wo kasai ebia na wo dompe ne mu abu da bia ya ka kire first no na obi dompe mu bu a ni yakofa kwabrane no wotwe anase yakofa dade bi ni ade ahye nipadua wo dompe mu enne ente sa biem Dr. Baa sesa no ma amene wa udompe no kasa abuo no Nyankopɔn adaroma wo de pepa na de bedru Dr. Baa yen yaso eyo a ye de aban beto dompe ne kasa ne so amana toa fise meme wo yonko bi a emire bi atwam onyankwanhia anka ani ne yanko ani dem enso ye de dade ekɔhye ne nam oda ho saa 1 year afe ye yi no bepem ne ene ne nan na 3940 oka wom wo anya ne nan ne pepepe amana besene fa nanso Dr. Baa de se wupra na de wonsa na wo nan ba ne ho na ye kasa ne mu abu Nyankopɔn adaroma obesete kasa ne de asi ani ama dompe na ye pepepe na mna de aba beto so beto ano obesole agya na tese de Nyankopɔn bo wo no pepepe enti na se yankwanhia ana ama wa me ne udi nkomo ama wo nan mu dompe ana wo nsam kasa ana wo kasa ba bia ka fuani che Dr. Baa na yenhwew ema sa no ma no emfiri wo so ne dem die sebe ya pa se Nyankopɔn wo na wonte sa na bia wunwu mfiri na edem die aba nipadua no ho no ese ma ne ya awerho enti ne ya wanya nkwanhia yi enya ohaw no no atu anamon ade wani akire Dr. Baa yen ya so eyo na ya hwew ama ho ato da bia betrase a
ya ne yɛka nnipa bebree a ɔmu sisi ɛyɛ ɔmo ya mesrɛ wo ɛnɛmmerɛ mu a yɛtiwa yi deɛ sɛ wotumi tena ase paa ka sɛ woyare sisi yadeɛ a na sɛ nyɛ Dr. Bawo na abɛba na ade bɛkyinkyini deɛ a ɛne asisie no sɛbe ɛbɛnya aka wo so ɛfisɛ Dr. Bawo deɛ wɔhwehwɛm ɛhu ahaban a wɔde tu susi yadeɛ afiri hɔ ɛfisɛ nnipa bebree deɛ ɔmu sisi akyinkyini baabi bebree ɛnura wɔn no agu ɔmo yam ɛnura ɔmo anom bɛpem saa bere yi ɛnso sisi yadeɛ ne nkɔ ɛnso sɛ si ame no wo kasa sɛ onya adagye na sɛ yɛ sisi nkwa na yɛ wo ya na sɛ wo ba Dr. Bawo a yɛ wo kwan yɛ fa so a yɛde ahaban bɛtutu sisie n'akyi ama wo sema duonu amwada na wodate wani sɔle a wobɛhu sɛ sisie na yaw bia wɔ mu no na ahaban na kutu yaw ni nyina afiri mu enti na wobɛhwɛ maamefoɔ papafoɔ mmeranteɛ mmabaawa anka na ɔmo sisi agye ɔmo aka dan mu no ɛnɛ Dr. Bawo pagya ɔmo ama ɔmo nso asɔle enti maame wote fie wote baabi na sɛ esu ne ha wo nyina ne sɛ usisi yade da bɛn na bɛkɔ a mesɔhyɛ ne nso sɛ wode wani kyerɛ Dr. Bawo a ɛbɛkɔ ama ho atɔ ɛna nipa bebree nhyɛ ne nso sɛ ɛyɛ na wadwe yɛ wo sɛ ɛna Herbalfoɔ no ɛna makɔ maame wobɛkɔ akɔgye aduro nanso aduro bia wɔ yadeɛ sa enti sɛ woanya waduro a ɛno na ama bebree firi sɛ yadeɛ bia yɛ abonsam yadeɛ ɛnte saa enti mesrɛw ɛna me ne wo kasa yi sɛ yɛsisi yadeɛ a bla Dr. Bawo na yɛhwɛ wo afei obi wɔ hɔ a ɔno nso ne kotodwe ɛna ɛyɛ ne ya mesrɛw ɛhaw ne amane bi a wɔ kotodwe bia no mesi sɛ nipa obetimi Dr. Baako a obetimi asa nipa dasani wo kotodwe mu yadeɛ amu otimi anante ɛyɛ Dr. Bawo enti da bia ye di adanse ne ɛka kyerɛ wo a mesrɛw sɛ wodwetwa wo na ase gyegye wo akini a kotodwe na bɛkyia afei nante ho bɛyɛ dia ma wo afei wo ka akɔyɛ bebree ɛnɛ wo kotodwe na mu hwe wo kakrakra mesrɛw ɛyɛ yadeɛ na abo awura mu sɛ woanhwɛ ne yie na wotena se ɛdi mi kotodwe matɔ aduanom mi kotodwe adwome kakra ɛkyena na aba utira nye ya ebebubu nipadua no de waguo afei na wontimi ɛnante koraa ɛna me ne wo kasa sɛ wo kotodwe nkwa na ɛyɛ wo ya ɛyɛ Dr. Bawo mesrɛw obi a na adwene mu ka no obi a wabɔ dam mesrɛw ɛdam ɛyɛ yadeɛ ɛnyɛ honhom fa wo dam no bra Dr. Bawo na adwene mu ha obi a na ɛyɛ nipa no yɛhwɛ wo na wo ntɔ afei sɛ yɛ ɔsa na kompo bi na wɔ so a bla Dr. Bawo ana diabetes yadeɛ ana pressure ni nyina no ba Dr. Bawo a yɛbɛhwɛ wo gye number no ne yɛmfa kasa ni nyina mra wieyɛ deɛ meka kyerɛ wo nyina no hunu sɛ yɛyɛ hospital ana yɛsi wɔ ne yɛyɛ adwuma enti yadeɛ bi a wɔ wiase yɛwɔ din no yɛnyɛ sa ɛma ne firi wo so ɛma ne kɔ number no ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you want 0244 08 3482 0244 08 3482 Dr. Bawo Kumase Atonsu Agogo Abai Hospital in Nechi and cancel your sphincters 80 Jashi Mr. Area Makasa fire dear brother Dr. Bawo na yintu asi in your mouth so mame ba nyankopon hira pa piao gifty said ye wani uposai na che se eyeka ye de ko hospital ka bi yi na pa se wani aya wo ya 19 years yes yanko hospital ye de me akona kaba na nakaba se me pa chao me sin krofo busa so hini ni usia afe na nti sei yesa na me sin apro na me se ba no na ye se kokko ni bi no omo se onse wo sin bi wo ha se kokko e wo si yellow na me amako active no ma polish I'm like white o ma ye no white ama me active baby o mo nkwa mi se shampoo we fine e ho da nyame ana da nyame baby a o mo ye kwai no abronsa tie bi e wo ho no e soro ha di form yard say Dr. George eni ombenya ho adaji ya fa ne mam na me nko ti onso kona ye polish wo de ne ma wate na wo TV so na oseno epae a eni efe ti ko na doctor ya meji mu number ai na omunya ne kama fama ni etumi atra wa Mr. Champion bremwe they say abeji diska ko toka na konfo no manyi ne number amaye ni amusa ne se car no de ayi bi no ope ondo ope ka bia what's the comfort did say gifty odo kwamna comfort kwabna a wa hensan
Oh, I sign. Oh, na confront here so kakre na card ya no de ne. Also onye sacre. Ya man sacre onye. Yon kontra. Yeah, my say champo. So mama sister the condition no me take akra. Na am say mfunso ni nyina ni say koni de enka wo posa empenfo se ebi akoko bi ase. Na nka omde call hospital enka ye so ebi so wo fie kola. Ebi woni fie kola no but ya de na ebaye na wo mo so no ebi ana 77 ne wo kan aho kire kakra enti bi omde no call nankaba na nankaba no so no 77 when to me anhwe 19 years na say 18 years ni when to me anhwe na akofa wese no nyina aba na nyene me nyina na ya na spiritual sa ene be wono mo ye before no ye timi di na ma share dum ni adan na akofa nsem bebre aba konfo ye ya wo sa ne ba ne yare no em so wo wadru she say wo say obesane yare na manani no ate ansana wajikan na me no na me won say sen ko okọ na wo start esa na me kan na busuafo na ese wo di akire yes because wonye na dwen say wo jiska no ni akase wo boa entin kana ni no kra antia no na bia na ka konfo kra wa na kana ne ba ho ne yire ho anase no bi wo kra aware na se so ma me kan no na ka bia ko nyu bi kra ama na toka na ko bon so ne bia so ne ye bi kra so na konfo no kra no e be do ba bi na ka no kwadan ko wate so nanso wantu anamovi say wanye obi eni nachi amfa na nko abusua to bi emu oye o abusua ni wachi nso so a ya na mpanimfo no muntimi ansa yare sa tembia che se otane banachi na odere koen na no baba no enya ayaresa tini ameka ne se okonfo ne die ni timunya den sa sof mami enti no card e mi se champo card ne die no dini senka wo peka no pa ko be jansa no sane yare we do so obesane yare na wie amana ni na etika se ni pedi ache bi kura na kasa bebuo bi na obuo bi kura be wi o se mewa konfo no nyini se ni trimo odin sa bi ana eja wa bia sa ene yanya obi ni wachi fisi wadi no kura asane baba ne yare obetimi asa we se nso se na wo mu nyina e ka se hu mu asem enti no na sebe o ye ne e wa se no ye timi sori eni na cha bre ye busheni nka boy ye timi nya sa de bre ye busheni nka eti konfo kwa bra ye sere so utie ye ne a me de nka no me de number ma ke frɛ ne di agina mu so no de onsa eti e beje gisika e de ka na mra aman eni so wanyi telephone number so ama kra bro chefu be kra betimi aka se ye beto so de amana amana ka fi no man no fi Paulina Bremoy my lady me da se emu oya ewi ase abrabo ye boma sabi wo wuo hoi ye wuzo ma sa na yade so ye yale ma maami oni ni o yale ama no osene maami ma o na epeni ono openi no da ase na sabi na ni efrai enti my lady na ubisa sa wo yale na wo bi kure di wachi ni wa hospital no eno so ya asem enti maami oni obi a wa yale ama no sebe ne yale awayale ne eye wono a sebe ne yale keta woda so no eye wono a gise nyame ebem na emu aya ewi ase nipa bia wo kanea ne wani da bia meka abra wani be fra no nipa dua no wonye nipa mu abiem na obi bia ye basa cause de obeye bia ye nya adwuma enu nti na sebe mpredua so na mema binum atake advantage ne no abede da basa edi enti akwamde no ti ba ma bedada na obeja ne ho ama no ne yefuno so nyantie ya no wanyem na first ka se be ma na odi kan ne ewo ye no wa mo maami so maami kire se odi kan wo ne first born no na anifra ne ba ye me sa ne ma we me hu bebre o ye obi hotimi obi wo kura na obubu agudem on so libiem obi timi wo na nanum nyina atutu obi so timi wo na nani efra eti time asade ne ba ye na wosan kabusuafo ne timi tu anamo eye ho ne fire eye ho no na asade no efire cause award ye emu nsem no eye bebre de make yetiefo binom ene me be ya adwene se ye onipa ne bi ho wutimi wo wie ne wabubu agudem on so libiem ebi kura sisi timi chia ebi nsem no eye bebrebe na mo mabusua na mo assistant na abusua my lady abusua ne hwan ani woni sabe ene wo sia o mede wo ba wi ase na mo so koja wo a
why na ebe boa wo na wo ne pani ye mpo na pani wo ho na mpo na nka mpese wo ye adwuma e na wo to so me na pani ne se me boa wo na wo bi o ye pani na se be na ni afira na wo hwe o mo amudi akire so e se be kwan mu da wo e ma wo mo ana emu o ye yie eti yesre ye tiefo ne ahwefo ne adofo we de ye nkase ye be yigi sika na ye be sere na enso ye hwe enu abe ya wo mobo my lady komfo no wo boa wo ntimi nsama ya ma me yale tinu wa da so gina ka oh mama say yale asana mama aka e no sa se bi ye kwati say bi obe wale no oh my lady ontimi nye ye wade bi ho na media me nko obo say bi ahora na otumi se nya de obenya ka aba my etin wa da de sa ina tweko asem oh my lady ontimi nye na wa hwe mami sade wa hwe sade wo obe de ka beba etin na me bisa so ko park ne ka my lady sabe ne ba ba ma ne da chimpo no wonko school odi na chi no de ne ba na wo ka de wodi tua ne be school fees kura woni bi na sabe si ate ha bi ne so ba ye kura wo kan ka ye nyina ye siri ye yesu ye yam hihye ye ye kwafa wai ye mpo ye nya maami ne be nya ka gise nyame enti ye sere ye tie fo e bia na obi betimi asane yade I clinic bebrebe screen bebrebe yiye ni wiase nyina for gift one ko bi da 19 years ache na so maami de wodi wo nya de no de ko hospital enti my lady yes no se ni be yale o ye onya sika de ko yi oh okosresre sika o osresre wa bontin enti agya my lady wadaro my yesre yetiefo ni ahwefo seja omo ma me na sam so de bae na ye huru yesre ka na yesre de na ama no oh card ye nyia my lady card ye yankore yamfani ko hospital omo mla muaye no omo mla scan yamfani ko hospital bi ana doctor bi betimi ahwe ana doctor bi sukura betimi aye mo ahwe na na card ye card na de my lady comfort wo boa ontimi nya ho adwuma prophetess nyame che basoa wa be dodo wose ye ko no ne kopeka susumu sam tumi nyina ewura edura na je bi no abeda omena bofo awo mu sam abrochen krata sam doctor yi wa wodie eniama ngonwura say ne ukua da enu akuo no obofo ye back to sender no enipa du na ohyewo to fra no ma direction 0535 897 699 0535 897 699 kangen numsuo na onumsuo so numsupa mama kasla fa unsuo na akalan drink water yenonom ebemu akoma pompi ne kwasem moja bedi afustani ye na tumi aboni na wo yo bia oborewa wodi adwani bi na aboyiwo ya obema UGC Old Tafuni Road Abawa Road Kwanta 0241 449191 Dr. Dawood diabetes pressure wonim de stroke wasi yade bia ni wo woni padua won wonim sexual weakness koho wapone wapos wasinum 360 aye hospital obabu nafa ointment ne tutu sasa bro yi kama wa moya de so na nchese woni aduro edwe so krapa koho agisejimi ediaman ne krono e na wonsa 0241 244 012 TIME kope bi nanom malaria ne joint bi ne ni pedro ya kama onu mu ato anti u didi ne ni pedro na ya kama time HH eno de tun sawa dwiba kunda koda na pole mu nyina ona hobododo Hadasa Travel Services media ba ye dia ba omo wa brochire America utini yi eno ma be pay office ne fa phone to ho se Ghana for mu wini America lottery amuntimi nko ne pa utini yi ba muntimi fail forms ni yie from socket bi ni I refuse to what did you so enunti eno se wa wini bi 2024 2025 frɛ no nya wo ne ma nyina ntwa o ticket ma wo kodu am adwuma ba bi a wo beda so ni enu achi wo chia kakra 0249 714 0249 714 +1 838 910 9045 +1 838 910 9045 D4 my lady me da si me nua ba ye wote menim hei sorry me pamachewo o ye di ni ba be me ya bro be mu ase di o ye di ni ba be me ya bro e bedum le bie no obesere obi amfa ma wo ene mi kokro me ba podani menim ni da
momfa nkyɛ me na wafrɛ me sɔfo papa yi sɔfo mba kyɔkyɛ me sika wɔta sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ no ma ɛbɛsi but wei no wawuo mu ne wɔnya ɛni wo ba na borɔ memenda kwasiada akora bɛtumi akɔsrɛ sadeɛ nyame bɛtumi free SHS na mani nkɔ school hwɛ de aberanteɛ pa ɔma nnipadua ɛyɛ te sɛ obi a ɔda bɔɔla so a yɛtu bɔɔla guru so 18 years nyame anya do abɛda no krɔmfo ɔbɛba so ɛti wo na wo so wɔni wɔkyi na ɔmfa nsɛ sadeɛ no ɔmfa nsɛ sadeɛ nkɔduru 100 years anaasɛ sɛe maame ɛma ɔbɛno tiri mɔden because wasɛm aka yɛ na wusu esu na wusu no kyɛ sɛ wɔbusuafo ani amoa wo wusu a wɔnya ba bɛma nani bɛyɛ den no wusu di naborɔ daakye wusu bɛsu because ebia na 18 kura no boy so obetumi ni obi kura akɔyɛ adwuma o store anya sika na nka bo wabrɛ ne ma ani bi abrɛ wo etu asrɛsrɛ na tɔre bi ayɛ mo de yes eti ade a wo yɛ no me support sa me bɔ kɔbra me tie sɔfo mu a me mo ka na kɔpɛgya ka kɔma kɔbra ne enya sa bua wo ba ne sɛ daakye me sinkete ye obi a ne nsa ba kɔtwa ne na atwa ma papa oba na na atwa yi wanya fuo ye obi a na ne afura na sɛ UTV for eyi no wɔnwene niema etinye sɛ oni afura wo for opportunity bia ɛyɛ niema wo wiase nye da bia na ebɛtɔ school enye da bia ɛna ebɛtɔ ska ba sɛ ka wo di abrante wei ɛfɔ so sɛ papa wo ba mani afura ko school na edru mimindane kosiada fa bi ko sesade a malady me kan ya bra boy ye bo se sa mimindane kosiada obetima nya sika sene omo omote Monday up to Friday onya ko betom mo nya sika no because ya minim se wadwe no emu do wo pese opim ko wonim ti se manya safo na omo to kazi gu omo kan ye mu omo di bc e kire no ebi na ho se ka wo ye na wo de fa me kwa na de okwa na de kakra tu na oba na nya biadi na oba no ho pro ne ho sensen no twitwa ebedum la bi no obenya dafo betunifo se de oni pedua ye ne kobokro no obeteni pe na bontoku no na oyema hye ho na de obekɔ bi hye nipa anya ne mɔbɔ ho na de obekɔ bi mami ade abu na wudi no wuni abusua no ho na abusua wa wuni abusua wo memu emakomakom yensa adenti na wotimi ntrase hunu sa ade media medin kwa asem etimi trase mambana ko school panyini bia so ne wonu ma wodi ba we ma se obani ko school wo mo because woni ni nti no obeboa no kura betimi de na to adwuma yes no aye adwuma sata otifie ye betima siesie ntozi ni bi ene niema bi wo betima ton masa Ghana mo obi am na adwuma mie na bedum le bi no obia be kutare so ni tio eti mo adwuma mie ne bua oba no na dache so no obia be kutare so ni tio obia be kutare so to malady masa twensan hane ko ebe kutare so oh ye kase tonye tu ekum ni po na de idea abrabom tuo oh nye tu ase ekum na se wodi wada woroma ene de munye tu aye kokon tokwada bi oh abrabom mu ejan ni sa de mane obia be kutare de because obia fight fa ne ma ene wana kokoma busa sa de wote wusu se ayi wo busa fonti ma amwa wo no sa na so di wo be ya bro wo ye be ma mani fere ko seduma ko mani ko seduma wo di 2 years yakopon Yesu Kristo ama wo be wo be di mo be di sata wo be sata re pa wo be dwale wo be di wo be sere wo be dadem eti me serew me pa wo chew eni akwana bro wo ntwa ko school a adwuma ho mani ko adwuma na akwa ni ho den ni ko todwani pa malady sakwa o kaso ye ahikwafu a adem odwaku ba within 2 years ma me wo ma ye o be se sada ko izabe yo eti be sere so be si wa duro doctor fo be boa yan ni e de duro so ne so na ma me so anya yaresa eno ne ye mu ni pa bre wo ti ase ne ye mu ye nua be na ka de malady wa dawro ma yinya Medas. Yes, Medas. Gifty. Madam. Obey school no nko bi kra da. So no ko bi no jaye. Edrisen no jaye. Achanti me yafi. Abrante, betenase. Anso me ndag no so. Na business na no ma me ye no so ye wo de. Abamu wa kiti ti sew. Kwa wo hinu enko school. Ye fra wo say. Chefem Gideon Owusu. Gideon Owusu. Nara na unko school use na ujaye no. Chana unko school dramatics. Udru se na ujaye school no.
Drube 12 years. School no na ujina sen na ujaye no. Me just school class 4. Class 4. Are nti na ujaye. Tanya bia. Me ko sara me ko school na me ma me ko na toilet na se baby obi bia na obia mboa no. Tina wa. Na uni aba ne ba ye no na adwuma ne sen. Tanya ba na de ono ba ya onya adwuma bia ono kro oba e ma me de ne ko to school. Na ono so ko fa be ma ne nyi sen na school no ko bi. To ono so abewo. Na de odi wo so achi ni we. Ba cha de odi ma chi na meka. Na de na ne yesen ko akomo ya fa no no. Ono di ma chi. Ono no so ise ono so awi. Ba cha oni ni ku ne te he. Ba cha ono oni tama ode oba oti se obeba ma oti se mama wo ha se oba mama wo no oba na ye na mama na me ne mama okumase ya na mama ne me bla ba ku bi na okumase ya na me wo adwira o brad bay ono so mama ne ba ofri fie ba ko enti no ono okumase ya to na de me mama ba okumase ya no oso ni mu kakra na me ya ne ba enti me ya ne ba no na me free adwira ba mama wo be ba okumase ya na ebe fa me ya no me ne ko enti me ne na tifie na one ya wena na ho na o ma na ko se wanyim na oni be ma no so o wa e fe no kobi o wa jira honum ba no ajinyi sen be ma na de wano so anyinyi sen mo so mu fie o de we mo great family pa je say wo so papa anyo tu papa no so we papa no wa yesu kuro unimu no wo mo me ketekete ndem ma huni da eti say wo no ti ubedu maame achi akosi da ben wonya wadwen so obesua adwuma bra wonya wadwen adwuma wonya adwuma obesua yes rafo ne etiefo adwuma be na ka wope chamba se adwuma sliding doors ka be so sliding doors ni bi yes rafo ne etiefo momwaye ne afie ben to adwuma mu na ye dan amaami obetiti no tumi ni maami achi ansresra emedane kromfo robbery ntua so timu amu hwa ya brochefo Ghana fo obi owo mo ade akora beto adwuma mu ne ewe ne maami ne nso hospital bi ya nkohwe bia ne nyame aye yesra mo lawyer mposa be di akono mu meso yemu na wo nyame beye 0554931931 0548931931 na jonam ka sabi yeso obi afre so say obe wale maame no o so be to ka na maame no na re se ne yenya abi jare odi agura na asempa eni amoma ye ne hello edi for ya so se wunya aka maame ne nyaka pa chodin ba bi aka sefri hello udi yentie o ohini ni Pizarro ni mdodo kinkasu yentie o Pizarro ohini ni yenya ba yaseme aweho na osofo ka se mi so abrantie no enko school ene ayi wo musa na akwe na sebo na kwa ofas na mtikro umia ne ya wa mi aso na yet abrantie na so mo chire mu se so ko school ane ma na sabi o dana na impa obi o so no mu kra no na yedene na ya na pempi na busia da wa se kwaye uroma ana hu nsunsun ya wom na obi nso anwa onimo nti na enwia bai wo bre no nka durba bia zeka busia fo bam banka nyema bi o mbe ya ba me enwia bai ne mai wan ha wo mo no enkomu ye nanso ya na man sa ye srete obi a wo ho wa sere ana obi a wo mo obi a ba boy enwia ba no ye se kan sa se bi ne bia no ye be sende no na odi bia ba no bla o ni Pizarro kinkas makrao Ghana yo yewura also beto car no ye frɛ wa omfa ti fa na ye no ni nkomo wai gifti wo ye da na ujale a wo ye da na ujale mi dale a ebi wa we ko jame ebi so ana me no ba ni so ko ndo ba me no na me no aso mu no akojare ti oba na ise ono so awa be ka ho no mo ye nde ono me de ne no kwayem
ana me ma we ko fa ne ble me te so da na me kana me no ko to school mu wadwira so nko school me wa hanum se ana me ko fie na me tie ye de tama me tie ye no ana be ma ne be ka che be ma no ne nyim no oba me ne be ka che mti nanu ya na ne papa ye de be ma no so no su ko school ni bi yo twaswe no mo masem no a long story. Hello. Hello. Pacha udi yenti. Don't forget the little Fredia. Also yenti. Oh, you want to Sompa? Hey, the American can say I'm yo. Oh, I do my power, Dima Ghana. Somehow, pop. Now, conform zones or protection. Nipa ya waba ho for ayare sai che nipa no ye bia ne ka ni kai aha ona boso dika na ka we obedi anya kai ya mo na je onya na je so sana yare ne ya mi ji so be tina sa yare no de mi ma say oh asana yare na kakra di ba na le pada mi no ma o so fa ka ba o no mo mi no ti no o ka ya da se of Gabriel dey fa chen ya papa no so be to car wa ma no so hello. Hello? Hello? Ejama, ma hey. Yeah, no, mommy. Pacha, udi di se wada uruma. Me pacha ye play me Louis. Eja Louis, pacha o kro beso. Me pleja ka ma so. Pacha na so be toka na mama me no. Me pacha me na so be toka so be mat ye ni kwa de mu ye ti me to victim mama. Wo be to de ka. Me pleja ka ma so. Toyota VT bi won. Me na me so be toka so be mat ye ni kwa de mu ye ti me to victim mama. Yo, ya da se ne ye fa o number no na. Victim. Mate. Yo vet, yate. Aye. Yo, ya da se. Abi je mo fa number no ma ye na ye nwe na ye hunu de ye be ye. 0554931931. Hello. Eja udi baby akase free. Sophie was a prophet. Let me do. Then Edmano Sinian. Me master. Obitia Banguadia, natural. Obeda ba was a cropon, that would ma. How do you remember? One number, so we think about the Changuadia, no one ever. You hodi, Edasi. You, Namishana. Was a cropon. Hello? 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 Oba painti you. Hello? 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 Udi yenti o. Good afternoon. Afternoon. I've done send me yes, someone already and come on my pa. On my Yeah, that's it. You have got friend was into one mammy. Gifty, you sure you bas one amount to ma. Birthday na di Maria ma ye no. Nkola no papa e di 2 million so kan ho se mo broni bi ba. Na me di amano nti 2 million so da so why. Enti ye be frɛ a producer mon frɛ ochina oh fa konfone number ne bra why. Na mon frɛ no na ye hwɛ. Se papa ne so obetumi atoka no ne ye hwɛ. Se bia nyame be ya adom na watimi ate ani na maye ne why. Ti afo esra mo ye bei pese ade ne to adwuma mu momo aye mova production line ni so maye Sompa Nkomo get results on see ya obi afrese obi otoka ama no ti unso asem bi hawo entrance mu 054 112 6626 054 112 6626 and 0242 056 978 0242 056 978 Sompa Nkomo die. Let's get ready to. My name is Kwesi Antich. In this region, sports is all about Sompa Sport. For the thousands